Nnwom 116. Medɔ Awurade sɛ otie me nne ne me nkotɔsrɛ, na wabrɛ n'aso ase ama me. Enti mete ase yi, mɛbɔ ne din. Owuo nhoma kyekyeree me, na asamando ahohia too me. Mehunuu ahodwan ne awerɛhoɔ, na Awurade din na mebɔɔ sɛ, O Awurade, mesrɛ wo, gye me kra. Ɔdomfoɔ ne treneeni ne Awurade, na yɛn Nyankopɔn yɛ mmɔborɔhunufoɔ. Awurade hwɛ awiɛmfoɔ. Mihodwoe, na ogyee me nkwa. Me kra, sane kɔ wo home mu, na Awurade ne wo adi no yie. Na wayi me kra afiri owuo mu, m'ani afiri nisuo mu, ne me nan afiri ahweaseɛ mu. Mɛnante Awurade anim ateasefoɔ asase so. Magye madi, enti na mekaa sɛ, Me deɛ, meyɛ mmɔbɔ sɛ. Mekaa m'akomatuo mu sɛ, Nnipa nyinaa yɛ atorofoɔ. Ɛdeɛn na mede bɛhyɛ Awurade ananmu? Ne yie a ɔyɛ me nyinaa ho. Mɛma nkwagyeɛ kuruwa so, na mabɔ Awurade din. Mede m'aboadeɛ bɛma Awurade, ne man nyinaa anim. Awurade ahoteefoɔ wuo deɛ, ne boɔ yɛ den n'anim. O Awurade, meyɛ w'akoa, meyɛ w'akoa, w'afenaa ba, woasane me nhoma. Wo na mɛbɔ wo aseda afɔdeɛ, na mabɔ Awurade din. Mede m'aboadeɛ bɛma Awurade, ne man nyinaa anim. Awurade fie adihɔ, wo Yerusalem mfimfini, munyi Awurade ayɛ.